Abusiafo na ochi asan abetu yembio yebeda twedi ampo nyankopon ase se aye ne pene na dom na wode yenkwa afiri na wama na makomako nson asan abetu yen wo yemfie so yebeda na asepa ye se sara na moni abusiafo nso wabom ho ban yebese dia seda so nkonso dia amam se de biara da mafidie da ase aye ne mo yesa adisuan yi kota mu nyinara yene usua mako ensempa no yene waye adesua no mako ensia na ochi mu no yebese no toa so na yehwe ne etoso enson no na atifi asem no ose recherche asuafo no ofa edikan anase ofa baako yetwe hu abasisia Nanka wa mawe Minister of Finance, Minister of Education. Ejani din wa manhu bremu a ono so emfere se obehye ye nimonyam o se bibia obafo isa se de Kristo e kire no lemom no kan nimonyam a ehye Kristo eda na di se oni onyansika ba bibia metime to etime no se me okay na madwumam makobia ti wuro abusiafo adofo no mo amohwe ni mo amutie ye besan amamo akwaba na ye de aseda so nkonso ede amamo se de birada mafidie da London Ghana memenda kwanfo Sabbath school na fe chosemu empensempensemu na ochi asan akwa betu yembio manya aboafo so nko ha mo ba beboa na de adisemu empensempensemu ede apremo adisemu na drumpempenso bi an kwasem se uyu hu firi mu a enye yie enti na nsa na me ba beda mabaafo na di ede akyem no mienkotie enwom mrasisia
yɛda enyom tufo ko yase enyuma omode adi adisua yenimu de amayen medikan aka ye nne no ye ba behwe recheche asuafo ofa edikan sene mark report to Yesu Kristo eni ye bi na ye hu adisua betimi asua from aboafo no aye krado ma min yi omo nkyerem but answer na no ma memfa asede mu odrupa emfama TV dwumaku a omoso yasene na omofa sa dwumadi de ko wiase afana nyina ba ko ye 3 ABN Ghana TV sa dwumaku yi da biarada ye yes dwumadi a omofa omokyere la babia mu de ko wiase afana nyina sene obi betimi ati onyankopon asem no wasachira na wababa ye ne ba na enam se ya nkrankra dwuma wafa TV adwumadi atom so na nkrankra ne so omasene mo mudi miamio mo mfidie mu nti toda bia na sikasam na den kakra se wutie yen na wo hwe yen na wo mmoa bia ode beboa 3 ABN Ghana TV ampa chaw ye de om number ebeto yen foni na fa na frɛ obi bejo so de kakra bi fatu mu onyankopɔn ebe hyiraw sara nso na Hope TV Ghana nso omobo ye ho ban omo nso omofa saa adwumadie yi de ko wiase afa na nyina omo nso omo nyem fa mpemfa so nti na nkrankra ne so omasene na omo nso mudi miamio mu mfidie mu nti no omo nso sikasam no saa ne te wo de kakra to we mu ana de kakra to we mu na omo nyina atimi aboa ama onyankopɔn asem no atimi akɔwiase afa na nyina onyankopɔn enhyira mo sɛ maye ne saa na sɛ mo agepene sɛ mo bɛyɛ ne saa de ama TV dwumako mienu a mabɔ omudin ene ma memfa mani enhwe fidue mu hase na fe wo mo onyankopon na mo so be abebo am edi mpensempense mu ya brɛ mu ma yi o ma de akyerɛ mu media mu sonfo Bismarck mensa ende yeho adom me wo Foster Chum e ka me ho e wo hase Penny Foster ye mo akwaba na say Foster eba ebeboa yempa e wo sa adwumade yi na so ye to nsafrɛ no watimi aba yada wase pass and to suffer watimi aba great me call mani mande mani age pass one of our pioneers pa the graft yeboa e ka me ho ase the graft yemo akwaba great that is that you mu free mu ache na ye ne elder na ye program we da ye ne da ye ya but drum pempenso bia no kwasense na elder we say elder jidwuma foforo bi enti atense sese de sene ye kana bro yi puma kwan mu enti elder sa aba be ka yensa yeda ye mu akwaba great mani age sema sa hum back bi me komani mu a elder Frank na no so eto honom no elder Frank nso na say oboaye mpa ye na on and off kakra but at time bia da wada gibia na to nsafre na oba ebeboaye eda ye mu akwaba great na me ko manimu a elder Kingsford duabo ama nso enete no elder de bia mu amohwe no mu se de bia ne buti che no ashana shengad de bi otadu maje ya chipa ye no ene hye ase abepem samre eda da so ene yesa dwumade yi eda se to nsafre waba eda se pa great munyina onyankopon enhyira mo ene abusiafo ba bia wo biara no katoni na yafe memma eda the graft emompaye emaye mompaye nyame donfo nyame hyirafo ebreti semu na ihia wo ho nkronkron fi se ono na ade ne hye yembo so ba be ye kyerɛkyerɛfo na werɛkyekyefoɔ ono obesiesie yan amogye da kɛse no ene ntibre yi mu yesro se ma ne mra yimfimfin no ma mɛkyerɛkyerɛ yɛn ene yɛtiefoɔ nyinaa se ebehu no kware a ebesiesie yɛn amogye da no ho yɛmɔbɔ ne tie yɛn breti semu yɛ pa chow bebre wa Kristo Yesu dimu ni yesro amen. Great. I was for send me kind. This is a way a lesson etoso enson edition etoso last week ye share edition etoso ensia no kwasem na last week edition na edition de pa ye na edition bia no kwasem se ye share inside out na we mu ni free ba na Yesu Kristo e break traditions bi enema bi na ye atete sem aye history abakosem nsemutimi ye enema bi ana akam ho wanhwe ya na akwakoye te se e wotwerosem mpo anase nyankopon na ahye mo se monye enti etoda bi na saade no krampo ma anya na mo fi se mafom nyankopon mra saade na edijiufo no nya papa ti Yesu Kristo be break ye na fi na jiufo no sa wo tradition bi se omo ne amamamufo no ni bibia ye in fact so kodwom krampo na nsa koka tabu bia na dwen ye ne se sa tabu no mamamu ni bi de nsa kanti obafie o so obeworo no ho
in fact also be woro no ho kra because or the bonneyefo de ne ho akokata abo bi ono nso de ne ho akoka enti na saa nneema ni nyina enti ba bia mamamufo de na kyese omo mpese omo de omo ho kra bekọ akọ Yesu Kristo be break those traditions and if you watch as discrimination wa ambaso be discriminate. That was last week lesson. Na we no so ye ba be hwe adusua na yadum finfin in fact ye koyanim so won say ye hu say Mark no time ye share adusua na nyina na ne wo ye nyina ne say or point out to say ye be hu asembisa na ye bisa say hwan ni Yesu Kristo no enti no den sankyerene ne ne ye na ekere in fact ya ba be drum pempenso bi afi de Yesu Kristo ne na suafo no afi no obebi so omo ankasa fiti se me share my country ase me frem opo ye ko Capernaum de me ye na me silence po na me nkrofo atutu me din bebre ebinim se me na me yesi ebinim se na monso ene de me bisamo monso mo se me ne hwan afi ni answer sa question no na fi asa ko ye nim ti ene ye ba behwe eniema bebre okwan ya Yesu Kristo fa so church da suafo no ene se ne na suafo no so eyi na no abra na obisa se menso me ne hwan no. And kabasam no ye fa afri Mark chapter 8 verse 34. So opening first say why you crowd you Mark chapter 8 verse 34. See. Our friend Kofuko no ene na suafo no by. Ka kire won say obi pese odi machi a ampa ne ho achi. Amfa masenua na omedi machi. Amen. Amen. Great. I think say ye koyanim no sa nkabasam ye ebebam na afi yakasa ho. But first of all, yendi kan enhwe seeing clearly hu bibia pefe Yesu Kristo yensankyerene bi na sane Yesu Kristo yensankyerene no yenhwe okwan ofa so sa nsankyerene no na fe yenhwe adenti na oye no in that way na yenhwe adusua yebitimi asua free sa ade ne mo enti yenhwe straightforward na yenko kan Mark chapter 8 22 to 30 no yenhwe sa nsankyerene na ewo hono. All right. The man say odru Bethesda na odun freni bi ebre no osre no say onfa ne nsa enka no na oso ni freni no ensa de no free ekura na se na oti ntesuo egu ne so de ne nsa egu ne so bisa no say uhu ade ana na omanani so ka say mehu nipa ene nam ho na so mehu won se ndua afi odene ne nsa gu nani so bio na ohwe ade ha na ne ho sane no na ohunu bibia kan na omano ko ne fie se no se enko ekura na simpo na Yesu ni na suafo no efri ho ko Kazara Philip ekura se na okwa mu no obusa na suafo no se enipa ka se mene hwan na obua no se Yohanes boni na ebinom se Elia ebinom so se adifo no baako na obisa won se na mo se mene hwan na Petro bua se no se woni Kristo no na obra won se onka ne ho asem enchire obia. Amen. Amen. Great. At the graft yenhwe abasam a esi ewo ha se Yesu Kristo ni frani ne ba na nchen first of all or the nsa kan no simi hu fe de but me hu nipa but me hu mu nyina se ndua Jesus Christ went the second time after those me hu ne clear ko na nimu no na afi obisa sa question no krofo atutu me din bebre na monso mo se me ne hwan na Peter e ka se woni Messiah no edie ne e fa free sa asisemi adofo no amutie yen asemo a esi wa ha yade a enwanwa kakra efri se empe bebre no Yesu ayaresem no oso ugidi ajew de ugidi yewo so le fa kete. That's right. Nanso ahade o tuanamo mienu na de dika o se otentesuo no de ne nsa
ekano na second word e wanye hwe ode ne nsa ne kano aha kire ye niema mienu ewa ha de di kan 1 abakwasem kire se tetemre numu no we yo kwan ba ko a na wo mo fa so de sayade eye e kano adroyefo ekwan so okay enti Yesu efa eno ekwan no ba ko ena fe de tosu mienu nso ye honhom ekwan so ayaresa okay e kire ye nse de di kan no saa niema ni mienu ni nyina no esayade sa nanso no se de tosu mienu ye honhom de no ya yaresa bia no se Kristo Yesu nka ho a ye hu ade ne se enipa omugyegira ho se nnua that's right ye hu ne yie enti adruyefuo ayaresa ode bibia mu no ebeye yi a na Kristo Yesu ensa wo mu that's right se no ama ubehu ni se yenua na nso nipa na ekro excellent great ba kono no de etoso bio nso na Yesu pese wode yesua de nso ema na suafo a wo mo wo school that time no the school of Christ that's right enti no ehia se wo mo te niema bebrase bra ye nipa yi honhom ne honamu niema nyina yenhwe asuafo yi bra Yesu ba ye no na wo mo anyinyine culture no atete wo niema bebre mu a wo mo dom susu se ye ba Yesu ba mo mu hu se enye ne kwan no fi se wo kire se Messiah no kra no na wo kure hunu hwan ne Messiah no na aye niema bebre enti odi we say no nso no e kire yen se empendodo a wo ka kire wo Messiah no aye Kristo no a mo hwehwe no a mo twen no se oba baabia wo be kro ni okwan onam so beba eni baabia wo kro na suafo no ntenase efi se na sabre no na ewadwen se ye ka se Messiah na ye obi a oba bedi tumi ama memfa se nipa e wa ho kire mu no enya hoto eni ntina bakosam kire se ni nipa bebre e pilgrimage e ko Rome because no mu bu Caesars ne se o mu ye nyame ene na hemfu no bebre nso nim se ye se ohene bi beba no ne wo ba ye ya hene ebegu enti no chese baabia no e wo se de obi e dwene no eti sede na Israel man no nso no eni da ahokyero mu wo mu enti Messiah ne beba mienya hoto enti anye bia kra oba obefro Herod akonwa no no abedi tumi no wagye yen amienya fa ho de yes afere Yesu ba ne nsem a wo kan nya hokra ne nam ene osore a ena yebe yimama yebe kumi ena mibewu ena mekwase ne ntia yesuafo na adwiri mu hwanyan ni sani ntino na yaresa no eye mefanse nsankyereni bi amomo ehun se enya asem no ba akopɛ no obeka wo mbete ase ye se wo boho enti eno so be ye akwankyere edema a ma asuafo fi se hwekura se Yesu eka wo bewo no kura no na John ni nua ba se ye be predibia ni fahene ni benkum hele chese adwe no na eni de Yesu ka kura ne nam eni nti no odi we se ede emaye nia etoso bio nso no a wode emaye no nso ne se ye hwe niema bi a wo kan ye obusa se na mokura mo se mene wan mo se mene wan efri se na wa yensa nkyereni bebre titru na yaresem na nkese se wo mutimi hunu se de wo monte ase ne de Yesu ye no enko etina se wo mo jompo ebefa de Yesu eka no basel no anti dru baabi no Yesu se afedie mepese mebisa mo baabi a menimu adure mo nkyere me ne hwan ena fe wo mo de kwa wo ho ena Peter emana no so woni Kristo no onyankopon te asefo ne ba no yes afedie oka we nyina wieye no wo Peter yi a wo ka we yi a no afedie Yesu ka se me ko Jerusalem na mehunu amane ye be yi onipa ba no ahye abonefo ne nsa ene asofo no na o magro me ho agu anum ase no o mu akume
afere na wa betwe Yesu akogina nche se Awurade mempalo menkasa asam no menka kora na ye nida so no na okowudi a na fe de ye koya na ye bai enti besi sabre ni nyina mu no na wo mo da so nte Yesu ni mission no ne botae o de bai o mo nyante ase kora na ohunu se na nye Peter ene ekasa enti o ka kire nse Satan firi me so yeah enti okasa direct e de kire Satan enti wa hu se yebehu ade krer yebehu ade yia enye nyansa enye hwe yesi ekodan Awurade na nokre na ode amaye no yesom entisa yeni beda so nso ye nhuna de bedase great bedase openi what take mre no na wo de acheche mu pa ye onyankopon enhira abusiafo sene na ye kan hye ye share adusia na se na ye se book no answer 2 questions. Who is Jesus and where was he going? Who is Jesus no na fe omo hu se Yesu no nde Peter answer. Baba bia okono omadwemu nsan ye because na baba bia okono omu fi se so okọ Herod ho na okọ to Herod no fa konwa no liberty omo no so head towards Golgotha sa de no de no omo ni omo nya ye behwe ho asempa na fe yaka yenko yenim na fe yenhwe the course of discipleship. I mean how I walk osuani ye ho yenhwe se ne no so Mark chapter 8 31 to 38 no yenhwe nsem bia ewo ho no mo enti radio se na ofrase kyerɛkyerɛ wɔn senia ɛsɛsɛ onipa ba no ehunu amane pii mpanifo ne asɔfo mpanifo ne atwerɛfo no pono na wokuno na ne nansa so wasɔre na ɔka asɛm no pefe na Petro de ne kɔ nkyɛn friase ka n'anim na odane ne ho hwɛ ne suafo no ka Petro anim sɛ firi me so Satan efiri sɛ wonwe nyankopɔn de na mmom enipa de na ɔfrɛ nkrɔfo kuo no ene ne suafo no obae ka kyerɛ wɔn sɛ obi pɛ sɛ odi machi a ɔmpa ne ho achi na ɔmfa na senua na oni machi na obia opɛ sɛ ɔgye ne kra nkwa no ebefiri ne nsa na nea ne kra befiri ne nsa me ne asempa no nti no obɛgye no nkwa na sɛ onipa nya wiase na ɔhwere ne kra fa so bɛn no benya ana sɛ eden na onipa bema de asesa ne kra na obia nani bewu mene mensem no enema abalasefo ne neboniefo yi emu no ono so ho beye onipa ba no aniwu da one obofo kronkron no beba wo neja animonyam no amen great amen call that Frank so yenhwe ade a asi ewo ahaseo the course of discipleship na mfuni ben na san yitu osemi etwa kire yen Robert Mark medase ene akonya odi amome mejidi sa disua no mu apotitiro na no era the graft aboboso isa na so kan makwa sampati ba konchemu donso na ehona Yesu efre suafo no se ombra medi machi na mema mo ye nipa yifo eninti sabre no mejidi se na chidi na ombedi no omo fa ne tra omo entiase ya ne wo mu no omo antiase yie papa Yesu ne asuafo na nante akwani mu a chie enti sabre die na wo se omo mu hu de wo mu bia na chi na omba bedie no so omo mu hu de wo mu bia na fe omo si omo adwi pise afi de crowd se ye be nipa yifo ampa ana so se ye besan ye chi enti wo Yesu ne Peter enkomotwetwe no mu no o kan pefe na ebra obobo so brebi ba ebe mama ebe maka ya kare kade ebe bo masenuam ne yi no sene asori penny the graft edi kan aka no
Peter ni trimu antrene papa esan so hu ne se obi a wafre ya yebedi wachi aja obi be se ya ban na aba enti ene ma betuto yi ama na ensembe na wokikan kan eno nti odi Yesu gina nchen etwi nanim se de adusuane kan ono so ene Yesu anya adwen wo sa kasa na Yesu kasa sa bre no eno nti Yesu enso ma na ti ase se Satan from so enye Peter na ye Satan ne mom no ensama ne free nanu ba no na ye obonsam adwen esan se obonsam na empese nipa ye nkwaje ebe wie peye esan se de na Yesu ye ni nyina no na ye enkwaje enti na okosa atibie no eno nti adesua no ma ye te ase se ahade na wo se o ma asuafo ni nyina te won ho ase se senti a me ba asase isu no enie ma mase me besi hene ma mase me bedi ade na momma nya nifa ne benkum hene ne mom no me ba se nkwaje na ansa na bewie mu peye no age se soritia o haw ebro asenuambo ene niema pi ansa na etimi awie peye ahai na disua ben na Yesu afrim wa ha ye agidifuwe no megidi sempempi ye tiasam na ye de anigye na eba ya na ye nsusu se ya ba Yesu nchen no ebeduru brebi ya niam beto achewachewo ye nim se niam nyina beko tin amayen nanso ebeduru brebi no na ye hia soritia na ye hia ohaw na ye hia mane na ye hia tete eno ka osuani ye ana Yesu Kristo abedi nachi no eno ka ho bi eno nti ewo se ye gina ye didie mu na ye gina ye di owura na ya befa no no echi na adesua no etoa so ma ye ti ase se Yesu ma asuafo no aso ti pefe se obi bedi nachi a ewo se opaw ne ho achi ewo se ye paw ye ho achi ya behu Kristo no enema pia na ye de wo wiase na wo se gya no ho na ye be hia soritia ne amane ni ohaw pi ya warie mu abusua mu ye matetie mu sikasem mu adwumasem mu enema pi nanso ewo se ye paw sa ne mani nyina ne kasa wura yanya we no ye nsan ye chi da biada ye bedi wachi na enye amane nkoa na ye behu adesua na ma ya ti ase se odew wo obrechi eninti ohaw bia ye be fam esan Yesu Kristo nti no ose daachi bi no ye wakatua papa daachi bi no ye ni beje esan se yetimi gina ma no Yesu nso ebetua yen ekapa eninti se ya amfere se ye be bo agani din wa manhu bremu a ono nso emfere se obehye ye nimonyam ne maye etosomieno no eninti se yenya wiase agapade nyina de wo wiase nyina o de maye se wonko afa na se ye hwere kra o se mfaso ben ena wo so maye enti agidifo de wo se ye hu ne se obre ana se ohome wo obrechi obre bia ye namu sa bre no se sanse ye sin ketesi bedi owura na chi ne ntu no ohome eni akatua papa ewo ho mayen amen great me that say openi nyame sharp pa say wacheche abusiafo eno na yegusu a ye hwenom se maboafo no boapa ma ye cheche nsem no yi pa se ne esi kono Yesu Kristo o kire se ne obeye suani na afi o kire na suafo no kwasam say you can imagine the disappointment ebeba Peter no mu because omudi Yesu achi nyina na it could be say vima no mudi na achi a na say Yesu kwa akopam Herod afra konwa no so no wadi hene no wa liberty Israel for na afi omo nso maba bedi hene se na openi kan ye nso ye na ye ban na aba na nka wa mawe minister of finance minister of education na nka wasi hene e wa asase so be ko ba se ba bi o head towards no wu asem ne ne ma ne mo kana omuti nje to become a disciple no enye easy
ebia na obeye nyamsumni encheye wadwen ene a wode beye nyamsumni se because na wa ahokyirem ene wa befa Yesu nti wadwen ne senke we se ekoyie but afi de wu face niema bia na nyame na me be di nachi no me fi se niema be koyie no afi de it is moving from even bad to worse ebia na wo sa situation we mu ayeka ebi na asuafo no na aduru a turning point afi de Yesu Kristo amomahu se onko Herod enkutu Herod mfiri ho ana onkodi anyine be mo ko Golgotha mu bedi machi ana se mu ndi machi this is ebia na wonso aduru sa turning point no adun pempenso bia we se wonso take sa decision we minim se sa decision we ebeboa opa because nkunimdie ewo bre na chi yenko ya nimu na afa yenhwe na esi wo mountain bepo no ne nkofo ku bia no omuhia wo ho no na yenhwe ne Peter ne James ne John omo hu wo anajo no yenhwe de esi wo Mark 9:1 no ede pepem 13 no asisem bi wo ho no yenhwe de esi wo ho okay say o see on say no krem se mo say won a ogina hayi binom wo ho a onka owo nhwe de bekwa akosi se obehu Nyankopon ahenie no se edi tumi aba na eno achi na nansia no Yesu fa Petro ni Yakobo ne Yohane odon ko bepo tintin bisufa baabi na esenkyene na osachira wo ni anim na atade hyiren fita asase so ntomasifo biara intumi enhwa no saa na Elia ne Mose yi won ho edi ekire won na oni Yesu rekasa na Petro se Yesu se Rabbi ese yoha na ma yemmo asese miensa o de baako Mose de baako na Elia de baako na onimu asem a onkampo efise na osuru yie na munukum biba bekata wonso na ani bi free munukum no ka se oyine medoba montie no na munum ha otwitwa owani otwa wani no wahu bia se Yesu amen amen up to 13 all right 9 na osan bepo no obra won se won kane ohun ye no nkyere obia gise onipa ba no asore firi awufum ansa na woma asem no ka won trim na obisebisa won ho se awufum sore ene die na obisa no se adinti na atwerefo ekase esese Elia eba ansa na o se on se Elia ba ansa na wabesi noma nyina emom die na ne watwere na onipa ba no ho se obehu na mane pi awabu no entia no na mesimo se Elia padada na waye no nia ope nyina senya watwere no woni ne no amen that's it waka ne mu da ho pefe mamenko da boama so for the version of this with the AC ewa hase eda edian sen na yente de AC hai ase se beti akenkan sem na se yi ya ye besa ye behwe Mark chapter 8 verse 38 no aye kan ye no brofono was say whosoever therefore shall be ashamed of me and of my words in this adulterous and sinful generation, of him also shall the Son of Man be ashamed. And old chapter one was say, when he comes in the glory of his Father with the holy angels. That's right. I want to read verse 18, chapter 18. No, 39 as no. And Yesu kan sasimi. Ose no kure meka kire ose mumu bi a mugina hayi. Mu ngu. And I said you will not taste of death till they have seen the kingdom of God come with power. Na sakin kan se mi si antiasia iya
ne yakenkan ni nyina no ebeye ya adwemu kesere ne ya if say bebre no ya toda bia ye redi aye busa say yesu say wo mu ahwiafo no ne nipa no no gyina ho no wo mu hu akopem so beba yesu so mai grofu yesu ewu di na je say akenkan sem no aye kan no enye no kura enye sa na yesu ka na yesu epese wo mu eti ase say wo ka about admonyam a onyankopon be hye Kristo ama omu ehun efa ni wuo ne ne sori ya ho yes nti wo yusu Mose ene Elia ede example ede mai nti anajo no oso ofa Peter James and John no do mu call bepon so wan kan bepokro wa money din no mu call ye no wo se Elia a Elijah ene Mose pie ene Kristo ene monyam no ano ka ho asem yes se Kristo ene monyam mu no ho na esi that's right adentina Elijah ene Mose ye hwe Elijah wangu onyankopon ede no ko soro yes no ogina ho ma emra no soso yes ye hwe Mose wo wi ba onyankopon nyane no se kan the book of Jude yes o se Mose onyane no nti ha no na kire Kristo ni wuo crucifixion burial and resurrection and monyamu a wo ka no yes his kingdom no a ebeba no asem na no wo ka no kan wasem enye the second coming ho asem na no wo ka na sa asuafo mienu miensan wo mu hu yi no mu ye no mo se de wo mo adwen enyansi pi wo Kristo mu no ntino o se ne ye mo sesen wa hama mo na ye de fa ba ko ma Elijah ye fa ba ko ma Mose ye fa ba ko ma na nyankopon ni no eba mo se montie de me ba no ka kire no pagya Kristo amomo ngusampa Kristo ene onyankopon eba no yeah si ehwe Thessalonica ngoma no etire di kan First Thessalonians me pese ye be kan ho 4:13 to 18 no o kan Kristo ne maye tosu mi no ho asem ndi se madwen anaso obi adwen ye se Kristo kan the second coming no and o kire se some of you will not taste death until you see the kingdom of God. Aha no it is proof that I know she no ayewo anasa adwen no a yewo and asa ntiase a yennie no 13 4:13 13 to 18 pacha right na anuanom won a wo no de empese isimoso na more anho se won a aka woni ndaso no na se ye di se Yesu na wasori biwa saa so na Onyankopon edi won a wawuo no nam Yesu so beka ne ho aba na ye de ye na Awurade asem mu na e ka kire mo se yen a yetete ase na ye ka akosi Awurade eba mu no rinsani won a wawuo no ho 16 if you say Awurade no a de osibo obofpeni ne Yakopon titrobento frisro besani na Kristo mawufuo be sori kane ansa na waba befa yen a yetete ase na kai ne won a na wanyina amunukumu se yenkohia Awurade ewiem na saa na yene Awurade betena da enti monfa ensem yi enchehye mo re amen amen tro no aso ama yete ase se osi Kristo ba aniwa nyina ba ede ebehu ndi se ye kan Mark yi no se some of you are ene behu na na se ene Onyankopon asem no o ka se aniwa nyina behu no na ne no bo ebra isa na de etosu mi no o se wo mo awu ewo Kristo mo no obenya ne wo yeah na yenya yete ase no a ye gi Nyankopon adie no so wo ye dai ye nyina no ahia no munkum isa enti no on ka second coming no ho asem na mom no ka ni monyam a ehye Kristo eda na di se oni Onyankopon ba oni Messiah no isa a wo ba na afi obegye ewiase enkwa no yeah eno ho asem ena no wo ka na no na asuafo mi ensan no omude omani hu ye ko hu ye edadi ama hu se ampa agenkwa no a omu ka no ho asem no
wɔne Kristo Yesu. Yes. ɛno na Mark ɛda na di ama yɛn nyinaa na ehu sɛ yɛkan previous a year obusa asuafo sɛ wɔn na nipadɔm no ɛka sɛ meyɛ na ɔsɛ abusa wɔn sɛ mo soso sɛ na mo ka sɛ me so meyɛ ɛna Peter daadi wɔn ne Messiah no aha no ɛpagya ɛkɔnfɛn deɛ Onyankopɔn ne ba no dwumadi a Messiah no ɛbɛdie nyɛ sɛ wɔbɛyɛ ɔhene bi wɔ asase so a wɔkɔtu Roman power na afei wakyekyɛ position ama na mmom nkwagyeɛ a ɛkɔ daa nkwa mu ɛno ho dwumadie na obɛdiɛ ɛno ɛna ɔmohuyɛ ɔdan na di on the Mount of Transfiguration no. All right. Yo, Eda, but that's say we clarify that particular verse no say ya dwemu na and tantana me that's but yen to aswe na fe yen hwe hwan na oye kese no hwan who is the greatest no nso ho asem ewo Mark chapter 9 verse 30 to 41 no yen hwe sene nsem bi course ho na yen hwe de betumi asua afiri mu. Okay. Na ofiri honom no okotwa mu Galilea na wampese obiti na ochire na suafo no na wose won se odi onipa ba no behye nipa nsa na wakum no na okum no a ne nasa so obesore na wanti asem no ase na osuro se obibisa no na oba kapenum na ofie no obisa won se edien na modwendwen ho okwan mu no na omu a won ano efise okwan mu no odwendwen ho se hwan ne won mu kese na otena ase afre dumie no na wose won se so we pese sorry obi pe kaedia manuni won enyina achi na onye won enyina sonfo na ofa abofra bi de no gina won finfin na oye na tu se no won se obia obeje saa amofra yi mu baako midin mu no ejime na obiara obeje me no enye me na oje me na nia osoma me no na Yohane se no se chechirefo yehu obi se ode odin ritu ahomone. Yes. Na yabra ebra no efise uni echi na Yesu kan se yes momra no obiara ni ho a ode midin beye ahodinne na obitumi aka ne ho asemone kwa na de onye bribi ntia yen no na oyen afa obiara obema nsuo kruwa ema anom se moye Kristo dia no nokre mesemu se na katua remono amen. Good pastor wa kan kama pa ede ama yenhwe wa na kan yenhwe agyen na yesua frisa asisemi mu. Okay. That's it. I'm say Yesu na o say on fasasi ni wo no ene ade nti for second time o kan no o mo antiase the second one no betrayal by so be anama tena masiafo no adwunu ya mo kese nti na fa odwudwe ho say mo na bitime ayo mo kese ene ade na make kami ho say normally no I see abrabum yeah because we biara wo the notion say o pese we kese ana say lord over others na say onye Kristo ya o say emri bia oba form isa say the Kristo e kire no enu ti omo dwendwe hu sa no Yesu tie ana obusa o omo no ti Yesu say e say o frɛ o na fe omo the real duty of a Christian leader yeah
enti omamu 2 steps to follow ana okachiro mse odi abofra ene akoa enti ohwe abofra characters yeah ni nyina kire the basis of the nurturing and growth. That's right. So abofra wo ahobrase or innocent, yes, or trust, yes, or like nime bia ihu amofra ho no aha e kire se oba fom a na eboa wo metimi etetew isa na wanyini ana akwaye no so no ohwe Yesu Kristo a ohwe ne gloria jaho yes na or come down to the level of human beings. Yes, human being, just to win you and I to himself. Yeah. Na mo so mo dwendwen say on e be kese. Because na the tradition na edika ka no. Say Roma o be turu ma ban na o mutrim. Nti yeah. Nti Yesu pese o discard side no efiri mu. Nti wo ye say o the sa rule no e ma sa kwaye no. Ofiri soro ana waba. Fene glory awujana even cry people no so na o di chirom krambu no on pesa o meba. Yeah. Yes. To do na chirom say obesa ha onumpo waba fom. To be besa omra. Ba waba fom no eno kra nso ho a hwe amane a obehu. Nti na wo chirechere. Eno nti no ese se ene yenka ohwe asori mu asafo aholu mu ene ade a. Yeah. Nominate a period and as an election period no who say asofo kase ka lobby unya wi ano akana no atum sir wo yesa unye Kristo dia yes udi enim krampo na e masafo no kra den entumpon tese e jasa ni mawe nyina na yeti de Kristo pese ye no ase eti yesa e be boa yankasa na boa enkrofo a Yesu pese e twom e baba yetimi awi no. Great. Yen hwe de dia wie na fe yen fan sorry yen addition so fe yen hwe obirima hodenfo no wo amanihunu krom the healthy man in hell. Yen hwe sene no so sene Mark esi a report to and Mark chapter 42 to 50 no. Na yen hwe sene Yesu Kristo nchurch bi esi ekoso ewo ehonomo. Sene obiara obeto enkuma yi a wajimidie mu ba kusuntudia no eye manu mom se odi oyamo kese sane nikomu na odi no koto epumu na se wonsa eto suntudia twa eye ma wo se odi basasini beko enkwamu sene se wo ensa mienu na odi beko amanehunu krum yes oja enum danumu die wabua emuo na oja enu enum na se wonan eto suntudua twa eyema wo se wode enansini beko enkwamu sense wo nan mienu na wode wo beto amanehun krum de wabua emuo na oja enu enum na se wani to suntudua tu eyema wo se wode enikro ebekọ nyankopon ahenie mu sense wo enimienu na wode wo beto amanehun krom de waboa enwuo na oja no enum na wode oja ebehyi nipa nyina enkyene na wode enkyene ebeto afode enyina mu enkyene ye na se enkyene ede to free mu a edien na mode behye no nkyene munya enkyene moa mumu na munya asundwie mumu amen Great. I'm back to the graft so on this one. Yen share say Yesu Kristo keka ensem bi ebo mu wo honom se wonsa ba ko ene betu suntudua tunsa ne firi ho wani ba ko ne betu suntusia tu efiri honom na be pa se wode ani ba ko ebeko heaven dan se wode wo nipadua no nyina no kama sa no ebeko hell. Ye hwe sansem ya
At the same. Yes, ma'am. I would say, Osha someone, yes, you can't were here. Nessa, you literally say, a be any bear barcon, a be 90 hot, any other beco heavy, dear. Any name say heavy, no, I want to near some genie. Now, Babu, they can any hope. Because they did there for the any sir. So, Saturday. I'm said, yes, you pass or change Jesus in how serious or bonnet, yeah. That's right. Etie. That's right. If you say, so be your bonnet, dear. Any uncama when in tune free ho. Sir. And no nipa so so when in the where did them, Sir. And to one says as a bonnet, no, a dem dear can see papa, Emma will nipa. Ah, yes, we tell you, I say, bet you see any big giant bonnet. And to near more the two who in you na what I no. Yeah. Back on any. Once at a honor, nipa, now one more bois. I be a Bible cast a year home mobile, a conafo, a yanka, a damfichi, yes, a hawk war ne, sa for no. We say, Bribia, no rather, Ecasa, Muhu mobile, Muhu mobile, Montremun, say my own. And tis Habreno, some brony be or hot, Nessa went to me and no mobile. At a sour word, ding, we are okay, who will be beardy, Nanso at the end, no, or cobblin some day. And a name sono, there were there my and pepe. At a say, so be back, Chris will move for fra. Why you for cry? So Nipana Waban, all mre will be BM. And to say, ya can you phone and to me, I'm 119 na say, I'm a 19 Tim, ewo Christo Mua. Ye and ye saw bonnet for no. At a say, ye name you in any ho. Oh, and no, Nina can't be a bonnet. And so Nipa didn't ho, Euremo, eso. And I am sure. Said ye na walk enyina mono obi a ne ho oden ene obi a omre wo de ye nhwe ne sisi a wiase a yom ne mfa ya setran mu ikura no enye mfa to ho kakra enhwe se me ho oden me ye adwuma me wo misika bibia metime to etimi no se me okay na madwuma makowi ati wuro wo ho no metimi ato enso no mafa nam de abefie Yes. Na obi nso mobroni woni e woni bi kra e bi wo ho anko betimi afa enso si Kristo ntime mfa enti se ni pay mienu da di pefe na se ma me kan so minim se adwuma bebre ye wi adwuma mu ne ma bebre mreko a ye twa ye ka ye betimi ato Okay. Yo, me da say opening first step so kan baby. Social crime person me can say. I say Bonnie and Eddie or how brain Yes, Bonnie. And he now say Bonnie and ban if you ho. Now me Jim Juan who say sorry to say this, be out your phone now we will sa problem be like diabetes. Na ikuro too. Na edidiba. Doctor because say e be di aba be 70 pedua. Yeah no. Enti my ntwa not just unspread it. Unspread it. Okay. Enti e twa na the half no kwata ho won kwa. Yeah. Ene rad pese ye. So enti boni ebedi ni pederi nya. Ewo boni wiase. Sa na heaven so aboyen no. Ene rad tu yefo se boni ene be han dia. Yin fi ho. Na se boni ne hayen na ebedi wo hia. Ebedi areho. Na e kira no yakonya dan kwa. Excellent. Wonderful illustration. Mami call that Frank so finally the war a kafa we hu. The additional my atia say nyina ne say so person we use ni amapa. Yeah. Enima pi wo ho so yi na kwa. Yes. There was a power ho achi. Na ye fa Yesu asenua no. Na say the additional nyina aka ma ye no. Eno na wie no ebe ma ye nije e wo ya setene mu ana da nkwa. Nti yempa o ye ho achi ne kase ne de ye ne achiefo nyina enyemre ne nanso Awurade honhom e kan ho a ye betimi e de akwa wie kunimdie mu. Amen. Amen. Eda
final comment on this. This you know had done a deep faith the train oni persua Kristo woye. Bia no oko to media wo di mai. Tete asuafo no omo ha ewo Kristo nisu ene ne ban ene ni mission ti obai ene mrem so bebre no yeso ye wosa o ha no Kristo ahye embo so okono akosiesie ba bia mai ti yemo abrabo pa ne entwen no nanso still no ano duru bia na we cast doubt. Yes. Kristo ya ye twen no nti obeba awo kan no mretintin adisua we no ma ye eda di pefi saa na o ha we na asuafo no ekom Kristo ayedi na chi won ho niema na o ye miracles and no mo ye no mu so woni the son of God nanso o trust ye ekirekire won saa na o kirekire saa menti hu Kristo nipa we who he is and where he is and what he's doing for us. And also boy ama yetimi asiesie ho atwe yo me da se mpedifo me da mo ase pa se mama mo kwan na onyankopon de mo aye adwuma abusiafo mo nso me da mo ase sonko kwan so se mo anchi mo fidie na mfiri ha na ene mo eda so yes adisia yi da sende ye ne de toso enwotwe no ebe ebremo katwani na babia obiara mema foster inshiraso emai eda wasinya metumfo a opo mayi ntimre bia wonam trese so mayi hu senya wotie aye so odi tu so anamo asesa ye mbra mayi madu anamo achi senya wope eda wase yakan mayi ne atifo nyina ehu senya wotie emwoye na yefa hu nyina amawo asenche na oba etimi apje ni afyo eda wase so oduma kan hu awo Yesu Kristo di munti. Amen. Amen.